Anigyee Kasee na yedru no na AdomTV, Adom FM, Asempa FM, multimedia adwumayeko akan brands no said the afibia ye no edru Mother's Day ye ne kama AdomTV Enapaye Maame Ayekoo afimpinu ne aduonu miensante no na edru so no na afi ye ne sunflower oil ene fortune rice ene de sa adwumadie isronko yi ebro kwasiada kotonima abosom de toso du nan wa afimpinu ene aduonu miensam Mekaya ho na maame a enyo no na ewo nanso o kire wo do mapa tete wo no yeso ye nkire no do na ye wo no AdomTV Adom FM Asempa FM ede yentuma abo frital sunflower oil and fortune rice ede Adom Enapaye Maame Ayekoo 2023 ebe hwa yen adoptive mothers se we you obi a wo fa wo free children's home anasa aware so ntimpo ene obeye wo maame ye frame sa momfa mo videos emra na mo jesu of felso e the entries bebre ene baye nanso eni pansia ene wo mo si ye a selection yi ebetumi afọ mo